Enti twumwa ya nti o da so hye ho ede ya Oba biba ma honya hai oh oba fa kunya betrase wa bobo nyema na no yi oba bacha mawie wa wie aha mene o hima akasa wie oduma nkoma ya aduma ekina na mede woko hye ase akosum oba mbikaze be kwa nyume ya dabi on se de ntima ma ka se hye ase bobo a nyema na no mempesa de be chi no afi na akoye jasu a o si mi friends obekwa akuduru awie no wo se kafra ena ofa me refi mi toma ena yafra ena ofa na me refi mi wei ena ma amfa wei ena ma amfa me pa chew mpanyisi ahodaso ne bema ena u pentem brasu nso a ena wani yekọ eti sabre se die ene damu nyina ne brewum wo hyase bobo anyoma na no a wo ho a no atrase a mafa wei o kai so amfa bibi antempa na akofa na de ahwe ukutuku aha mi pesa de be chance ntina me se bobo ana wa kai be ambazo uza babo le manu mi refi mama ase wo refi de amase o ye penyi amfa so wo penyi wo fi a eye ti oba meni me na twum wa de toda bia na mia no me ya mani nso asaje wo ya wo kwemi roba sa ho sanse edrubro bia ya na o jese unkobodi wo mamani akasa so saje wo ma mesre edije tuwe wo kweyi se wo ambetra hima ho a unkomunti ofa beba wo mu anu baba no baba ji duani na mko ai ana refu amoase na nka akodo ba hye de nka ba mo fa bra yo ma fa bro na no mi di kuta na se me di yeden oba amoase o de wa kan enfanya se de me ofa se oba no wa ka me ma ko fa di ma na wa tete na me di amoase na guadiem ka ba bonfra me na nka wonam me for the two is me di amoase bi bro wo sori ya ko fa hye ukotokrum what you say baje yo me ka se yesusa na your friend say adwamansa ye di omo ye your friend say o se ni yesusa me mo ade ni ayi de ma ya ka ma me ka me papa ni bi na ye di paper ye di paper no apeja na tade no se adwamansa ensha mo ase ye di paper adwamansa ye na tade no na omo pa ya so si enka sabi na nke be kwakoto ende enka woni mframa na be dia pepa se mframa kese bi wetimi bossa na ba mframa na timi hu atade no enka na nyima na ni beji o be hade mo fase de ntia me fro titu nyina ne se me bone tofa
asma me kan hia me odman kuma ya aduma kira na wokọ mesre wokọ no di hia me ba ko yi obuo bu na hema animonyam ekuta no di bi ekuta no mane hia wo enkoye se na me ofa ne jase hin ntimi ofa nso ka bi wu na one na maame no so me pa chew mesre wa ne dibre so che me kro hima no enti obuo anidie ahobrase osompa saa nyoma nan mane hia wo obuo anidie ahobrase osommapa baby obesuma bi akọ de wonte ase no fa ahobrase busa no no nkyire mu afi me mpesi kan eho hia me empanyifo kasa bebu bi se baby akwatia duru no ho no de ne boto sesa baby akwatia eduru no ho no de ne boto sesa de wo ho de betimi ene de obetimi ayam na so na hemani no eno na ye enkohwe obi de se ena we na wanye ena me nti wanye de amenso menye asomfo ne bi wo hodada uko to bi enkohwe obi asaso mfanse wasa sa wonu musa pacho tie mi pacho ti misrewa menim se de usitie no se odi saa ekwa oho masem afi ayonkogro misrewo ukono afi kubo na oni omo asomfo ne hodada oni okokam ntuma ba obi wo kra na wo ba ekra ho ye tieniye obi wo ha wo ba ho no saa enwantire kakra bi a wonso benya kakra awie no na nkum kakra nso ba wie no ne ya eti utranye yi a na opese odo to asemu no na ohwehwe usinto ne ade a wa kama hye ba bi a ohima benya ho asem menkase no mo nkoya aka na emum no onu magudie mu nso so ya mo ni na ho abamate ewie Sempe wasem no. Nso me pe wasem. Ba ye nyina tumi fusa. Na ye me hu hia o. Pa. Pa. Hu hia o. Hwe. Oh, ofa me da se wai. Hu hia pa. On se yen asante de. Yen ofase ade de nu nti. Yen fe ofase no mu ni agro. What you say? Yen fe ofase no mu ni agro kra. Ye nua ma no ye mfom ye nsi wo mfom aha ana mimi nua ba ni mpon ana ne ba no eti wunya nchen me moja no wate eti ba fam die bia me bia mo ni agi bia no meye why ade ba ko na menye ndi ya no mnya mo se o ka se me ntwam tinto ma o nante sokura se bia mo asem kasa na zo se we me ntwam tinto ma me pawasema ka se me ntwam tikra na nante sekra na ya menya sa se bi nkwase mo asem se ba sa adum ewu so ba akola be wu de panyi wu eye sa fe na me ba Cherry, you may be charged a fire. Madame, for your brain, so dear, you need you. I burn up pass your pass, you see. Mention the side. Minia, Michelle. Yes, sir. Nana, Garden. Nana, one garden. The banner may master about fear order. Huh? Ben may mean any wally yen net. She buy a war baby and a fear drew. Me crunya laid da. Nancy buy a bra boom. And a bear may say, Johnny Bonnie and no many d. Said, dear, now we know. Be me firi ho ba no abeda ho na mai ai ana na okasasa into be u purchasing me pa kire se me kun yale anyina wini hu bi me aso ai e firi na oye me so me kunu incident metimi anu aduane bone ama me kunu edi na mai ya menye sa
obi be se epoche wo be me yale nyina afiri wo Mira say madam no ya so when you be ready Mira medidi na musicasa Mira nyane sa we se be nansa ni mi hu minim sa se wo de wuye ne kwaso anu na enso brunsami wo ma hu to wo de bebi sa asuma kura mu obi na mebeme Mira me pese mi ame ba ni mi di na wo puna mai kura e die na house e na how nipa no kura pa se wo hu mi ache wo ba bebe se na mu sitia enya me yire no no na wọ́n so ni kun ni mi bi wo be hwe mi a na ye dai mon koi wo mu na se wo na ye yire pani e di mi na metena wa ha enu kire se ni kwaso obi a be hwe me ana me yare am da wo ye me dai nya tiatia mu yere de gumasum mu yere de gumasum wa jimi ana Mira ye ni ba be hwe ana wa bode mana so wani so ni biri wo Mira nana enyo oduma kwa nka me de ma ba twebe bo wa no so nana David ya wo ye akire se anya she didi para tema won fi untino o ka se wa fa na nwa na won peka senti wa bodam nana pamiko nana pe wanya bibi anyu me na atuma ba wanya bibi edi pa di awon ma me hwe nya samfo no to awodi kura sini intimi kra ni di intimi nya she ani se me ba be hwe se ni ahutie yo din so e wa Openia ofa na dwen ade ne tiri mu ye adwuma Anahima we de mesra me kasa tenu mese didi wo fi na de na se menyim Onye na adwuma yi okra menyim che didi ho asem na wo beka me just ago behema fakonisi o mo se che didi o didi lo just let's asem si che didi o didi lo na nko nya dai na se wo so didi se be fi hada o wai ma just sa tro yo me ni na ye didi su ye nya diani aye me da se behema Anano me ba ye eto fu ani si woni ba wudi eto de pe onye biane na we de mesra me mo nso kaka oh that's it I hope I see ni ana just mehima le mama kwaba eju so bru na de bro mo fasi nana busa bio baba ne ko nana hodi nkutane bone nkoma obese mpanyense kasesi ne da chine potodi no aka no fasi ene wasetena ho asem na oye se ebrebe ma me mfa ne mra na nti ja afi na BBSC me na bai ise de ka me nko anka waba onko bi mu ono so be ka che no ka sem se na neji so no betra me kwa me sempa ye fra say ba de fe tu wa just na mahima abo fra we de ne be chia me a 1% no sa no kasa o se o fa si sa no kasa sa no kasa o se o ma me de ne ko na usa na mobile ya dedi kan yo mobile ya me no mo edi amane e kasa meti ya ne de won so ati the question is na o sre dia ni esre keke o sre be kasa nsuo bom
Yes, Sika cracking na hima. Sika cracking na hima. Meja say, Mehne. Ne nyina ye oduma nkoma body. It's happy pepe. Ene nananom. Mu bia nye den. Mo. Mahu ne sei. Ode ne ba be chia me no wan kasenti no. Na minim na nso no maye ohene no ohene ide. Setie bia no. Sebe. De wapa ne ntuma gu kra no. Ye de ne brewa. Ohema no ohene eye wasede. Kre. Ese oche no. Enye den ya na wape baby amanatna. Mo. Enti no sene tie bia no meji ahoho. Enti me mane ha me se okasasa. Mo. Enti no enye hwe. Eye oduma nkoma body. Mo. Enti mejo wate. Na yi mane me da se. Me ni wa sa me ka sa onyi mi. Minti menyesa. Me ye nyina maame. Me ye ohene sa ye hema. Me ye nyina maame. Kure me na kure nyina mu nipa eni mu ne me nyina kitame. Enti mintumi nka se sebe ohun atechumenti no me pamo. Minti menyesa. Ti mejo wate. But the lie matter mama. No fast so dase. Meso Me da wase. Ade ba ko a medwene ho a menti ase. Eye ebra me de to nanim se. Me peso no betra no. Kese ma no kura nsi se de osije ne ba. Edi odo pa ma paje ne ba no. Me eye mwanwa. Ana se si ayi no. Onso osaka asembi se na manima seson adentia me ka se na hema me ka se bia nka wonyime eti menim de ntia wo do kese sa ade ma wo no ofisa ebra ebi sa sesa na okasa na no kwese me wo se na nimu asesa no betina wate adentia o pena na hema asem sa na ho fe gracias na ho pentina no se ka ho Ajubi we. Ajubi. Nana. Unua one ne betina ni enti jeni kotoko no koto da. Unua ne betina he ni wate. So nuko Mehima Abofrey ye kama oh na ye oduma komane nananom asem sabe pepe ai ewiase no de ebetu bia no na wada oduma komane nananom ase bia otime kasa yie mpo a ke bia obinim no kwasem bia na wantena asempo nti emu bia anye den kwala ne ye kama me da se na hima ade tie nso ne se matunu fufi bia ahase no be se bia yi na jase wanka bibia nkyere wo faasi na wama ne soriku makasa kire ne fi ate me so won fa wo se ne maame ne nana ne hene ne hema won ne suampu won fa wonye na ade nyina ate na minim se de won so akoma sitie ade won so obeje ne seba ate na woni na tena yi ate me jase masa ka ten se efia de enuane de se ba ni se bantu be me na didi amenti eti de